Mo se me di kan kura kan se me ben papa despite ni. Eye ne ya. Afre akwawie ka. Se me de sikafo kwa aduro so. Ha Okatakyie. Em ya se me fro din Okatakyie. Wahini mini wahini din. But from ne kwadi a wo ye Ghana ni na wuhia afrifa fene Nkwasiafuo Hene. Edin a obi amfa mfre ne ye Nkwasiafuo Hene. Ana Agimifo Hene. Ahini ne wodi nyina ne din aye Agimifo Hene. Ana Nkwasiafuo Hene. Say di we mienu ne ebe ma Okatakyie from eneko say Nkwasiafuo Hene ana Agimifo Hene Okatakyie udi amede ma lanche ma 2025 ni Nkwasiafuo Hene na say Agimifo Hene Okatakyie ya me ka bi achiro o pedipa na no ya pawo Ghana movie industry ni mu na Kwaku Manu me pa chaw enkoka no. Keep watching Xposed GH, the best channel on all of YouTube. Yes. Hello, I Xposed GHFM Ben Bros. Make us feel wood bridge, free pipe down. Oba, insa, bibi betimi anya bi. Sharp no anom. Okatakyie cassette ya Kwaku Manu. Cassette ya no, was Kwaku Manu de nkofo kwa aduro so, wo de omo yesi. Na asem no na me feel say die. Ene na Kwaku Manu ba say Okatakyie. Na sabe me pesa me so because me so nsem so. But I say, okay, I said, did you need to know? And I'm about my cabby. You could see a Kwaku Manu answer. Me did the Kwaku Manu. Okatakyie me. Untumi ntrete me da. Me se wani nso ade. Wo mu ade. Wo efia ye titi mu no. Wo mu no. Wo efia ye titi ewo mu no. Wo mu ade. Umu ade umu nipa na unfa nipa so nya hwe saa na menimu umu nipa na unfa nipa so nya hwe saa na Okatakyie me hu wo mu na aya na ye ho se wiase nyina ya wodea sabi edu da bia wo kasa te se bia wo da apem so wo kasa te se bia wo da apem so wo kasa te se bia wo ye dehye bi ba wo ye obrempon bi ba. And so Okatakyie anya wo force de enti anya wo force say entity ya de ma wo from nkura brem so wo akura ho na wantia na wabra wo so a na wo ya ade na wo chia no saa wonyini pe na wabaye hawa ma wiase ne nipa na me no bedi nkomo na ka me mfiu saa na so video a wo ye no emu nsem a okeka ye no na mebo video no na me wi a ma kire ba bia ti ama me show life ma me repra come in few ba me ka kire wo ne me yen wone me yen trete me ti nkoma me no di no ba bia me free ban ba bia me free am e ban yen trete me yen wone me efina wu stardom efina wu testi ade en friend star Okatakyie fame ade e fame efina wu fame nti ase frofro wa se hu se ase wu kasa wiase nyina etie onya no kore wa dwene ya wo se wu kasa wa dwene ya wo se wu kasa ase wu kasa no wu kasa ne number 1 nipa na oni ni deal no mo obi ntufu ne judge mi no tie Okatakyie chai that's why you say wo susu obi a wo kasa kire obi wo kasa kire obi a hwe wo betimi ni artist fufura deal wo betimi ni actor fufura deal ba me side there don't come there memba komo say mo ye nkora ma me nso kikikiki o dabi o he so obi hunahuna me ade me pese mati bi kura no ade me pese mati bi se obi hunahuna me so wanya Ibrahim mama no ofi from on say my besi asem no so mo say me di kan kura kan say me ben papa despite ni eye ne ya afre akwawie ka say me de sikafo kwa aduro so ha Okatakyie
Em yes me fo din Okatakyie. Wahini mini wahini din. But from na kwadi a wo ye Ghana ni na wo hia afrifa fene Nkwasiafuo Hene. Edin a obi amfamfra ne ye Nkwasiafuo Hene ana Agimifo Hene. Ahini na wodi nyina ne din aye Agimifo Hene ana Nkwasiafuo Hene. Say din we mienu ne ebe Okatakyie from eneko. Say Nkwasiafuo Hene ana Agimifo Hene Okatakyie. Udin a media ma lanche ma 2025 ni. Nkwasiafuo Hene na say Agimifo Hene. Sabi sikani na ono no momanya ne sika no. Na wo sikani ne mpa ibo awobo ane ne bambo. Na wo watimi de na kwaduro so akochim na adwena na sese. Wa hie obi na ofina akomo mpo wasema Joy Dadifo. Dr. Manfred, Dr. Harry, Dr. Surgeon. De bi diri so mo te sase mo wonim de ombe sere sa mo ka se oh Kwaku. Okatakyie. Me ye brafu, me amete yi. Me ye brafo e hard work. What done on me ye adwuma. Me nine emma, me nda oba. Me nine emma. Sabi wo studio was what build this here. Aye oba sika wom. Ana party sika wom. Studio yi. Baby a wanya a wo ye yinya, wo kunko nyina no. Oba sika wom. Emma na hell. Una wo de ma kwa aduro so. So ye ohima, so ye hwan. The old pepper so ya brotie for ma no otimi atsafa wo mo enti kaduro de kamen ko ho because wo adwuma mu a o na wodi nkofo chini no so titru se nipa na ni media bai ni ani bia bai wo ye guys se o person che se wo so obi wo TV so wo so obi apie pe wo so oba wo ye we pe se ba ye ma be hwa wo nti ma be hwa enti wo na wodi ma ho mo ma ne ade ko aduro so. I mean, to me, met me the Papa Despot Aquadus. Sebio, na minim Papa Despot, Sebio, minim background for the spiritual background, minim. Papa Brahim Mama Tiwi. Sebi met me the Papa Brahim Mama Aquadus. Hey! So was why you're cratching Yana, so Coscuana. Now, what can you say? A patrol, what can you say? Okatakyie, can you say? Hey! Yes, I'm intimidated painful we kwa duro so mo mutimi boa me dia en kamini Okatakyie ya me ka bibia kiro o panipa na no ya pa wo Ghana movie industry mu na Kwaku menu me pa chaw enkoka no enkoka Kwaku menu wa hwe yi a tokwan ba bi e ba kosi no wa hini ni na ba bo was Kwaku menu na no ye but you have to say you bet me I can't once. Oh, you know, I say Okatakyie say the 9 left. The 9 left. And also, Okawa you go to your no sombra. Mimi 9 left. Abra mimi 9 left. Okay, me da say. Ya mi sha say me 9 left. Ba baby and now we yasisi no una nyu. Hai, we oba be di ho chim. Oba be di ho chim, ba woni ho evidence. And now we na chinchimu no left no countries akoso Okatakyie unko so afina bia wo benya opportunity achini sankro ni nyina so afina wo nya fame afina wo fame ade Ghana fo bebre no se baby de anyame ayami ane de menaye se no nkanhira wo mbia nkobia ankanyakopɔ obi abeka se urade yamena te se Kwaku menu wadwene se obi na eti on wadwene se obi apede wo ye no agura wo wani so se wadwene ye wo se ase ye nuan ma kan fo wadwene ye wo se obi afiri de wo ye no obi apede wo ye no meboa okay me to aso 9 left na please say sa no wadwene Hane ba gye pa bia wo kasa ase me kasa kire Benyansafo ya me so wo nim se o kika Nkwasiasefo o kika Nkwasiasefo tu be so wo hwe se Benyansafo ti wa nim se wo kanyansa okay o hia so be kasa me kasa kire Benyansafo Hane se wadwene so no o fo wa fefa na de ba fi ha me no be wie no wonam Kumasi adwumfo ma ne be tutu nso agusu aha ma menyina ha Okatakyie aguro sa wo wani so ni se mimi no be wie mimi nam Kumasi a Kumasi ma be hwe dwunso de egumi so wo de ma men kasa nche ye nuan mo hwe me ma men kasa nche ye nuan mo a omo hwe me no ene ye nuan mo bi omutimi di matem no Okatakyie min hia woda me ba man po ye ba ma hu
Kadachi hu me physical see ya wo. Se hu me physical see. Nyame adom. Bi wani monyam pa wo. Se wo hia me physical see ya. Obi a wo hia me physical be ka se de meti a kire wo. Ha? Me na wo hia me kura na kuta sekan ya. Me wo hia me. Me e bo pa kura se be kumi a. Ohwe wo hia me a. Wo hu me na me start se me no kasa. Ebia wo na wo wadwum se wo ba be kumi o. Nanso wadwene be sesa. Kumasi ni maami biere ni wo mo Okatakyie. Obehu me ahwe adwun so agu me ho da ensi. Okatakyie, wo ni nipa wo ye ka sante problem ba ko ayewo. Ye ka MPP problem pa ayewo. MPP problem pa ayewo Okatakyie. Wo na eso mo hwe adwun so gu. Asante problem pa ba ko yewo a. Sika wo pani adamudie bribe nti. Wo ni ahoto. Sana ya MPP ni mapa. Na sana ya MPP ni pa. Sana wo ya MPP ni pa mapa. A wo si ya MPP twa won so no. Edi twa wo yam. Nanso eche na wo ya adwuma wo hefa. TV be na odi kan ya adwuma wo so. Asana aba wo nua TV. Wo ba a friend say me pa cho ya wo pani ni o pani. Minka age wise. Kwaku Manu time a minim Kwaku Manu as a star no. Na minim Okatakyie. Na minti di ni poda. It is sometimes no yehu amoma paving way now we should give what reverence to them. Minim ya Kwaku Manu ya Okatakyie okasasa but Okatakyie nyamani bi wa you are going too far. It's high time ese wu say nipa bia se ne otie bia no oye nipa. Number 2 baby a wo fo say wadu no bi atwam. Asem bia we say edware foye ansa na wo kura so kwakọ dware. So what you say? It's baby or hon ma. Wo so what do? But obi atwam. Eno na Kwaku Manu ka cho say. Ne 9 left no. Amaya odi asisi so na bia afi na wo obabeko. E bia na no kre. Because me nim Kwaku Manu no. O started to 2015. Enye ne. Kwaku Manu ene ye ka sika for Kwaku Manu ka ho bio. Wo estates. Yes sir, oyobia okipi low profile. Then that me who said despite on your mona sabi etina table na me say the guy is a big boy now. Obi won mo on kasa. But Kwaku Manu who niema Kwaku Manu ya you'll be marveled. Your guy sika born who rough. Okatakyie to anu kasa ye wo your hene. Ohene de wo kasa wo to bo ase. Ohene wo kasa ututu ayampia nkofo betutu ebiyama tito wo ase. Media hinsam de minimpa na me bo ohene. Timi hu sa wo your hene no, me hu sa wo your hene, but o kasa tobo ase. Kapim ni be say, e na me akwa se tobo ase. Was one tobo ase. Ye beto no, eno ebi na beto ba hwe no obi akasa wani. Aha Xposed GHFM be subscribe share. Minute 2 man na won sa aka Manu asi. Watching Xposed GH, the best channel on all of YouTube. Yes.